Shiame, Majai at the Chilenami Disopua, and some man on Yamama. It's my catch someone that said red and it time changes. Somewhat cry. Na we ne wo mu a na ne nkura wo kire wo ade no wo wie school wo mu bi wie college ebinom kwa abrochi ebinom nya sika to talk ya wo de dem na oba ko dane ka mu a oba no na obetu teacher no nam lorry kwa o twe truck. Okay, abusiafo mame mu akwaba ensan so ema watrase emfamba dwumadi a wato ne din na menim bre na aso no no nan abo apa ho sima edu mienu efri sabre ekono no nsia na mosomfo made nyina Tofiakwa mesori akonya so na yede sompa news enso ede abreo na ene ye won komodi na nkomo no mu hwam mani baje frɛ wabusiafo ka kire obi sɛ na menim bre aso bra Facebook no eye sompa 93.1 FM sompa 93.1 FM anase shanon so eye sompa TV Ghana so YouTube no so na wuhia me ho a ɛhɔ nso eye sompa TV misro aya subscribe na share na o like ya wo share na wunua nso atimi ahwebi na aboa ye nyina abrabom na menim eye abrabom nkomo na sompa ede ebrewo anwumrei akosia ajewa kodie atrase dada enenso show you know one a produce no say the winim dada no Saki any minister IBJ omo na eboa me ama me di show yi abro say utisi form ho na dru MC ho a ho na obehu say Rocky Junior enso ewo ho na Aki ene ni ene omo aka Restford omo nyina wo ho a omo ebo michidom din a yedi show yi e de ebro na sede munim no adwoda bia wota ete councilor bonsu enkan nenso councilor e wo ha councilor memo akwaba Tofi mejoso na ho te sen nyango fa de boko good mommy ni nkwala ni nyina ho ye ya do ho nyina ho ye na menim no yeah yes some pass market you apa yes and nenso ye made yes jacket you apa unhia yes yes Mamintie wado anyumre mamentia atifo nyina wo momo he o platforms no so nyina mechia obia okay na Tofi no kwasem ne se made afofidai strong konkra na onso woni mi se made ne ye global day yeah we are singing na agiatum but ya ko say advanced economies no no mu diwi no mu ko adwuma o asem no mu ko adwuma okay ba ye handeja for esi weekend no mo dia okay na background na ye say adwuma bia ewo akade a wode ye na akade a ehia kese pa ye nipa enti broni baka say resources so adwuma bia de adwuma no the most important resource is the human resource okay enti se adwuma bia be ya na ye adwuma nipa na ewa adwuma nim no enti ye kan sa na je say ye ma adwumayefo nyina ye wo Ghana ene wiase nyina money yo ye congratulate obia but of kakra me pese me kan ye se utie ye ebia na wunim se dwumaye ne wo hia papa na wuhia amanisi wa se bia udwumadi a wudie ebia akọ adwuma no nwotwe na Tofi wapon nonum enso ko ye no one creative value bia wo so amamfa so ama adwuma no eda no enso won say o pa akatua enti akatua pa de Tofi ejina de wutimi yeso enti metu adwumayefo nyina fo say enkwa adwuma won say Tofi there is difference between activity and productivity okay
activity so once wakwa adwuma na akone nam ho a na ya nyamfa so bia and your activity should lead to productivity. Okay. And Ghana adwumafo nyina say wo ye obi adwuma wo ye wa adwuma wo ye aban adwuma say uhunu say dwumayeni eho wonfa so sene adwuma eho akade nyina na emom ma so mra mfa so na so ba mfa so abenya akatuapa. Okay. Councilor me da say ma so mra mfa so ema adwuma no na so ba mfa so a ubenya akatuapa. Eti adwumayefo wo Ghana nyina yamamu nyina trinkwa mo ene adwumaden o my Ghana edamo ase no kwasem say asase se wanhia Ghana fo a nka ebi asase na atompan na yebesere say moma nyire yahunya adwumaden na emwa ema yeman no eso emra mfa so na eno ena ibenya akatuapa ede ama yeman esere nso say ya adwumaden a ayo muntu ayekai. Oh, and obviously the balance na yewra President Kofo, former president. What's the day be say? Was it wahwehwemu say employers pretend to be paying and employees pretend to be working. But minimum say balancing act no. Juma ni bia wutie ye. What there jai wajuma wura. Na there ma so mramfa so. Say adwuma wura wontia okay ya. But that say councilor Bonsu no was hero hu ya adwumaden na ja akwa dubo no na ayirira wo ya adwumaden a akatua papa de akira ebeba. Me hu de ntia adwuma wura ye bo adwuma na azo mo ya katua pa. Eno de na ze emfunso. Eno de na emfunso kase. Okay, abusiafo ene aya sumasem ena yebedi nkomo e wona menim so no ehia me papa na mesha da ka ho asem e de akiro me no kasai no akosia ajewa kode oba papa bi me piesie eno no watena se e de suehunu a eye segment a e hye na menim no e de ebro me na Ghana fo ase me na santeman ase sere mo agina menim atomu no me ankasa no age me nsem akosia tof atisai adumarakwa hey na mama ma onso tiri nkwane bi me da se so ye dwumani ai ye de beja me be hwa de sa na me ti ha me hwa we okay akosia ajewa kode eno no akosia ansa na ne ye beba na menim so no ma me fosa akonya we so na menya pibi kakra abusiafo mo amo hwe yen ene mo amutie yen se mo be kaya me ka kire mo se fache dwumadie na abewo na menim na menim yi so no ya wada etwa mu no ye kowiamo ase ene ye nua na ne din ede kwame chei ne nua abrantia na ne din de kwame chei ene ne din komo efa to yenkyem a ato no no kwasem ne se emu ya me kope bibia bedi panyin se ene me be ye den ena enam sese no chea tofom emfie nan ni osan so wo baketwa hwan ne boafo otwa nani a nani na obia so nani da sompafo so se nani da yen so a ene na yen so yen da won a etie yen ene won a ohwe yen so enti ye fosa akonya we so na akosia ya tonsa de afre won se ketua bi ensa bibi kakra biara ewo wo nsem a wo betimi di aboa yen ama yetimi di akwa chei dabre mu no fa beboa yen na awurade ma wo nsansi fom da akosia nti obi wo den a ena obetimi di aba yasoeye na ye de akoma ni pakro yo tofeme da se abusuafo sede Tofiakwa di kan de tu dwa no wonsom hoyi eno ane nipa kro ye yangote aduro mra so a eno ane ahan so wonwuram ye beda akote eno nti ne yedwa to ye tiefo se mono mo ye na ewiasim nipa ho ka ne yonko nipa ena eboa no ye nua be ma chei ya ye ka ne ho asem ya ne ho kan mase sen campaign fon fa ne picture no ensan to so biem nanka wo mo hu nipa ko a ye kan ho asem na no nkomo no ye di ye no wo mo hu nipa ko a ye ne no ka ho asem sesie no na awusuafo sa asem weda bia ye ka ebetimi ato me abrabo ye boyi
yedi na adane enam se nipa ye nim de da ye nim nti no da ne da nyina twedi apokwa me ene adwa atoa no eno nti na ye koto asrem se wo brodo eye pa no esi kire no achi no kurampo no wo sika ya obetumi de aboa akonya wo ho enye sika mpo na wo ntade mo anwa milo gesia chese bibia ye dima ne yeye ade bia ye hyema ne yeye ade bia owura no obetumi e de akwa yaresa bia ma na yeye no mo an yesu a ye nusu odurumonim yesrem adamo no mo ye efiti ne enkopem nyame ya adom a ya wada na chese sa nneoma ya yehwehwe yi madawroma ne madom so na yensa atumi aka na tofu nim de beye nyame ya adom a obi ya wode bi beba bia ketwa bia nso ase na edika aka ne se ye pa no se eye mo no obenya se ya anwa se ye mili se ye samana sempo no se ye sika 2 series kura na 1 series kura no a ye beje na nipa bia wode ne de beba bia no tof ye bebo ni din wa fidie so na ya danase se de wode bae no ye saka yes okay me da se akosia bia na obi eben ha ba bi na opese ode biribi ba pepa cho sompa for wen ahemfa na obi hu yen yo tof me da se for ye ni akire bia ye wo soame nrom hotel no nche ho no pe na we kura de ye de ne ma ne ye simple ne kire kura ne ya no se wo ye dro no ma ya bronsa no enchen no ya painting no red and white red and white sa ne ya painting nchen no na filling station enso so ewo ya bronsa ne nche pe enti we bia obedru bia wodru nrom hotel a ebushafo bisa se wo pesompa oto ani kura bon se ebo honum se kakraka eno achi no ba bi de ba mu hu ne ntam kura ne se ye ho no ye fom no enam se ya boa ye ho ne ye pese ye som sompanti ye mbese mbeti eti atachem ya to fom ho nyina taos kama enti to fo bi e ba won eti atachem owura no aye kan ho asem no ne video ne da so no ayara hosem papa abushafo obetimi afre 0244 809641 0244809641 ofra producer befa na wachro kwan obefa so awo moa obetimi ede aboa yenuen erade moa no enafom bara erade tiase akosi ayenkwe enne eye dwada suahunu ngoma wato ne din brego ena ode ye hyase ede afri na otwi medase tof ebusan for yensan so emmatena sibiem esuahu bone so na menim dwumadie so obregu ngoma no ena yeguso aye kenkan edemamo no na ebre wedru so seya dane da nyina asem a meka se wo ye batan oyowofo oyohwefo a frɛ wo ba frɛ wo nua frɛ wakodonkua frɛ wo dɔfo bi na wo metena wo nkyɛn na yɛnum nyina ensua sa wo bregu ngoma isanse emu asem no ede yetumi de bobra enso mane yeye ya nanam na tworoye ene enso aba abeto so enti wonso sua bi ne emfa mobra yanka ka ye ho kakra na no ya wada ye twa mu no asem we de be so mo ne nade a ye de ba no na ye mo no nyina atofua na afi ye nsore na menim Tofiakwa ensa emfanto so biom ena no ye de to manim se nanam ahemfo ya wo mo ofahia kobo won mu bodwadata etonsa erefre kromafo bodwadata wo boy ni nyina no na eye kiribra ya na won mo ba beye na wayi musu a aka fahia kobo kro no afri so no eno ho dwa na won mo boye enam so ema won mo frɛ oman konfo mo begina adwam ekom ya ye ya mamra ne amane ahodo eyi ya paye enu mu no oman konfo okotwa akokɔ ye no so no akokɔ ne dane ye kyerɛ sɛ nananom asom won ma paye ahodo mu yi ye ne ade no won ma som mu amusuo no won ma yi ade afiri kru no so enu achi no oman konfo san so atwa odwan paye otwa dua ya wode ne mogya epete fahia kɔbɔ kru no nyina mu kyerɛ nananom abosom sɛ won mo nye won ma mienu na akɔfa musuo ade abeka kuru no enti dwampa otwa duai wo monye na afei wo mo fampata kuru ne bone nyina na kuru no nsan so antinsi ndada mu biem anokwa nananom som ema won mo prapra kire kura ya kyese wo sebo ne anigi a eba afehia kɔbɔ kuru no saada no na anya no bini eno ene ye de kɔ wie sɛ
ne bosome miensa akire no a musuo esan bibia ma fesha kobo kuro ni mu no na kyese wokọ konkoma kuro a enkoda mienu ya yefra ba kwa metua wona ne mpena ya abrayie ba bia wo mokọ ye no na enkoda no mienu so ani akwa kuro ni mu wo mkodi pa ama nyame adom so wono mo pa no mkodi ye no etimi so aba ede ma wo mo na ene ye ba behwe baabi a aba no a eso ye ede ma wo mo no ese beto so bi na menim ampa yenhye ne de na sei enti enkodai mienu ya ye frɛ wo se ya breyie wona ne mpena kwa metua sika won konya ye e wo konkoma kuro ni mu no enkoda ne ye se e wo so mu sa to won makonto so ye kan wo mu firi baabi ye friend se fe hyakobo ene bebo won mo sesen e wo konkoma kuro ni mu na nyame adom so won mo tumi anya sika kakra e wo sankoda ne timi san so to aso enti de kobo ya ne se wo mo bekra owura na wo mo kohye ne so e wo konkoma no na afei betwani no a nyame adom so nam ne nsa so wo mo nya paadi yen kakra nya sika to ho no wo mo kra no na wo mo sere ewura no mienu yi won mo nsam nhira na nkora mienu esan so ede to aso enti dan wo numre no a ena akwa metua wo fra ya abreye ka kyenso oba sese ba bia duru no nyinsen no abosome miensam no wawure yaso yanto ye ho hwe na sika kakra yenya to ho yi yentumi nkasa ye tena konkomba kuro yi mu nko an ye de abobra wa bra yento ho hwe koba na sa no a edawo beka wo no anhwa ye betempentenkwa ne sa ne nti no yenkra wo wura yi na yenkra betwani na yensanso toya kontu so ebia na edidi mu a me yasa akohye baabi a nyame adom so ebetumi di akoyie enti wo ba no so je pene ewom se no mo nware ye de nanso empena na won mo twe ene baabi a na won mo firi ba na wode musuo aka fa hyakobo kuro ni nti no wo mo ka wo mo tiripam ho eye se papa mu o boni mu o wo metu na mo abom enti da no ni mra na ene nkoda mienu ekofre owura yi om kosoe ne sui efre betwani ka ho ese won mo se ewura nom yeda mo ase baabi amode aduru no aye yenya mumu na mum sane enuom akwakoye no ewo se yesa to ya kontu so se yakase de hawo ne amane nyina etomo so a anhwa abosome nkono no beso ama oba no awo no na esado hawo foforo na eba enti na yepese etubata na yesa to akontu no so nyame yi adom no oba no nyame hye na somdwemu a yebesa do oba na babiem ne ye de na ba be kire mo enti banyifo no bisa adapote yankoda yepeso mokọ ema won mu kire mu se o adechie ye ne moti aye kasa ye numre na adechie nyame ya adom a ye boaboa ye nuoma no adechie a ye betim na yate kuro bi a ye frɛ ne se ahafo ye nim hode nanso so ye wogidie wa rehemu se ahafo ye koi ebetumi akosi ye enti meka sai na ye sempanyimfo mi enu age pene ehyira nkoda ikose akire won mo se won do mo mpam wo mo na mum se nkoda na hunu se obra wo ye boko yanim na ye nkyena fa akode a ene ye won mo so age pene se nkoda no san to a won makontu so nyame ya adom ma ade chenjuada ye nkoda mi no boabo mo nuoma no apu ha wo mo kwotena baas mu a won mo kɔ meka se ya hafo a won mo kɔ yi wo mu ni be obia wo ho nipa bibre bia ne hono ma won mo kasa kwa won mo kɔ no won mo kɔ so ya eye obenten anasa asomasi so edina kyese wo mu nyame ye mo ne nam kane no se nyame koro no a ene se ko din koda yanim ade won ma kopie mu wa hafo ene nkakra enti wo mo te baas no nyina na ese na won mo bisa ba bi pote ya won moduru e ma nyame adom so wo mo kokoduru ahafo a ye ka ho asemi na nyame ncha de duru mo koduru ye no e na wo mo kokohunu oba panimu bi e ko bisa na sem se o ma me wedie wadawro ma ene die kwan so ye mo fra ene yatu kwan
na bata ene yatuo afiri ye kromu a yaba hafo si yaba be dipa enti yaba be hu wa ade asade na soso yaba sero se senka wo ma ye baabi ama ya tena